ti obetimi ka se hwe efie ha na mafuru ma ye den ehye na kyerɛ sɛ hɔ ne ye wo no to sɛ saa kasa ne wɔ hɔ de a na ɛwɔ fapemti a saa kasa no ɛwɔ hɔ ne yedi nkan sɛ woyɛ nipa tetefo no yɛse ye wonim de kyen ɔmo ene na tetefo no nim de mu no na ɔmo de honhom asɛm ɛbata abrabɔ ho ti sɛ ye wo abɔfrɛ na ɛkyira de a ɔmaame no ɛwo ye ɛka akwala na furuma no ho no ye kyekyere ɛde ma akwala no ne papa sɛ ɔpapa ani hɔ a ye kyekyere ɛde ma ɔbaa no ma ɔbaa no timi kyerɛ sɛ momfa ma me maame momfa ma me papa na ɔmo akɔpɛ baabi a ɛhɔ ye nwunu a ɛhɔ bɛyɛ nka ye bia na ye tutu fom ɛde ɛkyira de no ɛne abɔfra no afuruma na yɛtwa no ahyɛ hɔ na yɛdua ti otutu fom saa na odua ewia sɛ nipa ne kura honhom pa ɔbɔ mpaye pa sɛ wabaitina se na wahyɛ nkom akantam ato saa abɔfra no etiri so ɛno na sɛ ekuduru mpempensuo bi na saa abɔfra no nyini ba na asɛm bi ba na ɛdenya nipa koro dua na furuma no ɛne ɛkyira de no ɔte ase a otimi ɛfa abɔfra no de ne kɔtena hɔ sa ɛhɔ anwea ɛyɛ adeɛ de guso ɛde ma no ebi yɛ twere ebi yɛ honhom yare ebi yɛ nneɛma bebree it is believed sɛ obi ɛfa wafuruma ana sɛ ade a wafuruma hyem no ne nsa ka owia wo hyebra 100%. Me priest bi wo kofori dua me mpese me bo obidi waduadua nkrofo because na ne maame eje awo na oye konfoba oje awo oje wawo na ekira de no history on kan kire mo ti ne ba no ne duadua onye adwuma bia nso wadi yi osan ya pachipo na odedi yi I tell you and the obi wo na ekira de no very powerful se nkrofo di nipa ana se nipa di nipa agi ekira de no konoa ewe omo wi ne se nam yakoto nam me na me ka kire o na mo fu spirituality se de ye hu ni yai omo ayamfa nwo omo no omo di niama ense se omo di omo ne mmoja because opetumi enti de obeya tumi ne nsa beka no agi se oye sei eye lane 2 ye de wo wa kwa left yamfa wo wa bra right yamfa wo de a ene na komochi kofa we kofa we kohwehwe akwala ya wo no foforo besi a whole lot enti ekira de ye one major factor eno onye no nko a wawie because akwala ko no wo meku bato hyebre eda wakira de nim eda ne nsem amfa ne se ye wo o maame efuru o papa efuru akauna na ona na so a o hwe wo no buani be free kakra no nso furu mu enti wanya akonya mbisa ne se bia mfuma ehye he ana se bia untin ho empenyisem krada enti afa bia obi ye hwe na wate se bibi sei na etie but onim efie a ye wo no tu a onim bebi a ye se ni mfuma ma sanipa no eden no be ye ha won se nipa ohun ye de wo nipa dua gina wa ohun okra na onipa dua wate ase enti se wanya sa niama we ehu adwuma obi etwam krotimi wi a okra de koya ade enti waba wa mete wate ba wa hunu nipa kro si e kura wantimi ankyere obi a se akwasi enyine amonkyere ne se bo ya se na mede ne kyira de ana ne furu ma hye on kan kyere enye obi a ne ka na opese wo hu a okay aha one day TV me and labedi dimende mo chame ye frame pa kwesi na nekuya etia ni nechi kakra monka me ho na ye ne ye maame enkodi nkomo medas okay ahanom one day TV me am bedi jujume ye frame pa kwesi and na nekuya adepa asori na konwem and yasaba ye maame nchen ye ne na ba betwe nkomo ma akwaba ja one day TV for so mu chia ejobia so ma we de ye viewers ne na de asem bi to manim say me baby saw okay and am ba say ba ko say ote wo baby say na spiritual person bi ka say onipa bia no say ye wowa mfuma na aya omote no ewo say yesie ewo eduase na ebia say ebuse obebo mpaye a okogina ho na wode ebo mpaye na mese me de mini anu yie ewo say me de beto wanim na metie wo onkyerɛkyerɛ a wode bemaye okay na ya bae medase one day TV afefo medamase am on subscribe my and why na question very important say e wo say ye hu adwuma
Na de wo mne se hu se yetime ka se obi mfa ne nsa benkum enkyere ne kura se kwan. Ekyere bebia wafuruma ehye. Ti obi timi ka se hwe efie ha na mafuruma ye den ehye. Na kyerɛ se ho ne ye wo no. To se saa kasa ne wo ho de a na ewo fapemti a saa kasa no ewo ho. Ne edi nkan se wo ye nipa tetefo no yese ye wonim de kyen omone. Na tetefo no nim de mu no na omo de honhum asem bata abrabo ho. Ti se ye wo abofre na Akyirɛadiɛ a ɔmaame no wo ye eka akwala na furuma no ho no ye kyekyere de ma akwala no ne papa enye oyere no papa wo abofra na ye wo no ne papa se opapa ani ho a ye kyekyere de ma oba no ma oba no timi kyerɛ se momfa ma me maame momfa ma me papa na omakopɛ baabi a ɛhɔ ye nwunu a ɛhɔ bɛyɛ nkaye bia na yetutu fom de Akyirɛadiɛ no ene abofra na afuruma na yetwa no ahyɛ hɔ na yedua ti otutu fom saa na odua ewia se nipa ne kura honhom pa wɔbɔ mpaye pa se wabaitina se na wahyɛ nkom akantam ato saa abofra no etiri so eno na se ekudrum pempensuo bi na saa abofra no nyini ba na asɛm bi ba na edenya nipa kro dua na furuma no ene Akyirɛadiɛ no otiase a otimi efa abofra no de ne kotena ho sa ɛho anwea ɛyɛ ade de guso de ma no ebi yɛ twere ebi yɛ hunhum yare ebi yɛ niema bebree enti ebi nso yɛ abrabo a yɛka ne nkom mesi abrabo ebi nso yɛ oba sa ɔyɛ abofra no so ɔyɛ oba a emena so sɛ obekwa aware na obepɛ yefuna wo ba no se ema the same biaye ho ekoyi apaye esre universe no mo bie na wodie na chi se ne maame etwa awo mpo na se awo ni mu no maame na twa awo but se nkaka se obewo bie mu a ka wo ma bi a aka na furuma mu a saa de na ye de sre onna no spirit so otiase o se umame wo Akyirɛadiɛ hye ha ti ye de twe ni unua no mu a anka aka wo umame yem no ye twe de ma wo saa oba no enti wo beba be wo mma na omo abesew omtimi kose wo maame omtimi kose busuafo omtimi kose o maame ankasa nuanom because esono no nso ne lane ofiri mu de baaye omutimi kose wo papa akyirifo so ebegina sedia onipa na wo yi sa paye no obesi aka nafa ebia na wo maame ne wo papa na wareye na nyina enti yebeyi wo papa asem afirim se yawdie ewo nipa ni mu a obeyi wo papa asem afirim na ode wo maame akyifo asre de ama ti paase ya kasa bebia yesi obi funuma yebeka kosi bebre eye bebre na ma o kasa no kasa ye de bema bema no anya bema na oba na begina ode ama ne maame ya adinti na oba ne tumi enkosi oba na wo foforo ye ma oba wa wo foforo nsore enkoye bibia adinti a ani suchim wo ho se yawdi a wo fa mu na echem ne ade no waye mre ebia wo sore sisi obetu ahwe okay nti nia ono ebeka na koma se wonje oje de ama no ono na ye responsible for ne bane daache eye oba na waje ne bane chi ade no ono na ye responsible me kun na de memma afrumasie o ye responsible for nkola ne daache what you see but ene no wo hospital la obi sa wo Akyirɛadiɛ asama e de asem meba asem e de ntokwa beba pa ba ehun hia so because ncheche we ya o chere ncheche ehun hia ya to ya mamre ya mane ene ya fapem a ye hunhum de no ya to atwene ena yakofa enema is written a ye nim baby a written no nipa koro twero ye no se wo ye oba so wo ye bema na ni su ne ban etisen ye nim na ne ye nim wo ye fie a ye fie timi ye na na timi ka se mo na na ba ene sie mafunuma ntimi me be wo bebre me nyina de yi o history ba ye kan history a ye ni hu asem
Yenni evidence wɔ ho. Aha. Enti me de bia me kase se wo kɔwo ama ukunu. O maame se wo gini dia ma mu ni wachi. Unyi wo maame ni ama ukunu ni wachi. Ka chen se papa gema Akyirɛadiɛ no. Na kopɛ baabi a wakoma pɛ na tutu na sie ma me. Me ma de wo fie ha. Ma na ebia wo de ye wo no usa unnim baby a omusie wo de Minim me de example okay ebia obi wo ho a ye wo no onim obi anim eji wunyini na ye be ka kire wo yeah ntwafan se ya ka kire wo ebia edua bi si mofie ye se ye dua wo edua yase okay as time goes on ebia e also mo ye renovation bi wo fie no be twadua no na like oma sese hono mo na eyi a okay wo sa nipa no be den okay a good question sorry dua na ya yesie ye di si ade ne so ma ne nyine no se be ya nipa re mfinti a enye bibia ntia okay se dua ne ye dua e bia na wode mango dua ana abe na si so a ebe kai otwa na ni bi obeka se aha na mpanimfo wa refi kakra se de ne yenso ye wa refi ya nti abedue yase ena me de hyeye ti obi anim se pa wo hwehwe wa furuma aha abedue yase ena wo maame ma ye de hye ma wo enti se ye be renovation ni yetu a eyetumi Akyirɛadiɛ ni yetumi because ewura asase a asase adane asase de aye dote but tumi a ewo adeni mu no ena ye hwehwe ugina ho de won saboso na ukantam ebo udin se yeme aha na yesi mafuruma sha ebeye foforo se de dana ye wo no spiritually e ma ne dadi ma so obi o third eye bia no behu se ade a wo frɛ ye no wanyane ti na yesi moja enhu moja nda moja enhu wo frɛ na obenwane ti it is believed se obi efa wafuruma ana se ade a wafuruma hyem no ne nsaka owia wo hyebra 100%. Wow. Cause okodua e wo baabi a me priest bi wo kofori dua me mpese me bo obidi. Wadua dua nkrofo because na ne maame eje awo na oye konfoba oje awo. Oje wawo na Akyirɛadiɛ no e history on kan kyerɛ mo. Ti ne ba no ne dua onye adwuma bia nso wadi yi. Hey. Yes. And the Akyirɛadiɛ na very powerful thing. Mate. Osan ya pachipo. And odedi. I tell you. And the obi wo na Akyirɛadiɛ no very powerful. Same crofudi. Nipa ana say nipa agi Akyirɛadiɛ no konoa ewe. Dabi o. Oh. Akyirɛadiɛ ni brofudi the same. Etefo we dey. Oh, it's I say we me na like omu wi say nam yakoto nam. Me na me ka kyerɛ o. Na mo for spirituality e say dey ye hu ni yan. Hey. Omo ayamfa nwo mo no. Omo di niama a ense se omo di. Omo ne mmoja because opetumi. What you say? Enti di obeya tumi ne nsa beka no. Agi se wo ye sei e lane 2 ya de wo wa kwa left ya mfa wo wa bra right. We amfa wo de a ene na komochi kofa we kofa we kohwehwe akwala ya wo no foforo be si be a whole lot. Enti Akyirɛadiɛ ye one major factor eno onye no nko a wawie because akwala ko no wo meku ba to hyebre eda wo Akyirɛadiɛ ni eda nsem. Hey. Ma na mambisa sa question we answer no refi. Mamfa ne say ye wo o maame efru o papa efru. Okay. Account nana ona na so a o hwe wo no gboni be free kakra no nso free mu. Nti wanya akwanya mbisa ne say e bia mfuma ehye he ana ase bia untin ho mpenyisem krada. Nti afa bia obi ye hwe na what say bibi say na etie but onim efia ye wo no tu mu a onim bebi a ye se ni mfuma ma sanipa no eden no be ye. Okay. Ha won say nipa ohun ye de wo nipa dua gina wa ohun okra na onipa dua
What you say? Enti se wanya saa nneema we ehu adwuma obi etwam krotimi wi a okra de koya ade enti waba wa mete wa wate ba wa hunu nipa kro sie kura wantimi ankyere obi a se akwasi enyine amonkyere ne se po ya se na mede ne kyere ade ana ne furu ma hye on kan kyere enye obi a ne ka na opese wo hu a na hwehwe na wo hu a ukosiki for spiritual bath because we need to protect ho wo kra no ebekwa akohwehwe baby a ochi ade wo na watam ade abesoa enti ye wo bi a wo behu no no ono akura ne nkrabia e wo ne benkum ehye ne mutuom because when you obi adwura ne nuro said de be ya wo hwehwe ne wo sunsun mu ba bia onye den hu no enti se ne kra yi ne mape nkrabia no so ayeden efiri ne nsa but what you say na me nkyere mu biom bema wo akyere mu biom but me kan we ato say che oni pe bia no nka wo ho kra wo say u take spiritual bath. Oh, of course because enyama bebre krampo aye krampo no edi enya pao me ko kan me be ka say I'm against religion bi but was say yeah before nanom no mo de bansre any ade na ebo mo ho ban nanom believe in say ahwene akora ye de toto yensa tumi wuwom because ebi ya abo na sa crystal ne sa stones ye ne emrante ne maba wa nyina ate a omo to no nanom na akofa omo kukuo ne omo ne amane na ebi gugum wo na ode aye bansre kituwa bi owo akola keto osi ye wo ne dwada ne buoni no de obomu tokuru no de ahoma atum no de ato abofra ne nsa na ase ne kon o nyini no ye ne keto bonsa akola no ne ho tenten de bia de kopatanta kwama no inti saade ne ni benyini ma ne be powerful because what the soul spirit no spirit a really sad day no ebo na aye den ato ne nsa inti say ye ka say ye go deep into spirituality say ensese oba kwa awo so a ugya wa wode wo echira de ene wo ba ye funu e de to hospital say omo so omo ko flash ama hwan they sell it. Yeah, was sikafo a they feed on these things every fortnight bia. Wow. Yes. Egu omo freezers. Mate crass. Yeah, seasoning ne kama. Nti no wa hohoro ho aye ne kama. Nti no unhu ase. Wa grille na no worry. Aboa yemade I tell you. Asemo. Omo di echira de no. Ebi krempo efidi obudi no raw. Wow. Yeah, for instances be wa unhu nipa ne say ono na ekwe but obe o third eye or ko be say moje enwunu no because we feed on human flesh. Wow. Moje enwunu no say enam ne ha egu form na chere say we di nipa enam fresh. Ti yen ko bia son dem yen pie because of ni ayehunu aya no we. Yebeka. Yebeka. Okay, Becca say, Mopabo some but ya me ka say, yen so yenya difo akese yan fani dia amomo. Ye difo akese ba akwa ye konfa noche. Say ye gidi say Elijah timi hyenkom. E ma je fi soro ba ye dia na konfa noche nso ma konwa fi soro ba. Omo nyina ye nyina ye. Sesi akokon mo say atesem na akonwa ben na. Enya atesem. Na che say ye dia bibimamu dia adifo bi anfiri ha ma o. Na che say akomfo nyina ye gidi say akomfo nyina ya atorofo. One day TV arefo. There be o tete no with that sorcery no. Nanka obi ni ebesi ochena. Nti na omukọ sorceress wo Bible mu. Omu Old Testament na omo yi afiri mu na omo si apamda da atwam. Apamda da atwam dia yo. Ene na ye de saa time no ye se be ma atwa aboati a na ye di oba atwa aboati a ye ni. Ene enkramufo gusu di saa mara no so nti na kyesa apamda da anya den. Entwamu me oba ma atwa aboati a na me di. Oba atwa aboati a me ndi ho nte. Oba nyame amfase kan hye won sase. So akukoti na twa enimrem eni spiritually so anye
enne enwumre mechiachi adofo a mo platform no so nyina se muhu ye maami ana se muhu ya nkasa wa ha ye wo Kumase ye branch na a main branch Kumase no aha bebi ewe eye sere so adeja yaba ensuo kese ba ko a ewa ha ensuo ya yegina ho ye frɛ ne enkwa ennim yenua ba ko atukwan ewa amanane na okoduru ho no in fact niema nkoye ma no eninti ote ye maami nka emma odi ahopoporo enne gidie efre ne maame emma ne maame efinkran abeka yensa awa ha anwumre ya na maame tena ase hwehwe mu no wehu se eye yawudie bi a ewo maame ne mu ewo nkwala no ho ene de ohawe ni amane yi aba na kire se ewo se eye hunhun mu adwumanti no yetu anamo ne yeba nsuo kase yi ho ne yeba besre se nia yebe ye no adane ebo a yeba bebo amana nadwi no onhu ye mobo no ngina yechi no nta yechi adane ebo na yebebo no ewo se yawudie na ewo maame nim ti yeba besre enu ti yeba besa nsuo ya ye frɛ ne enkwani mu no na ye de akwa ye maame no de adware ama yawudie biara ewo ne mu wo ne ba no ho ama niema nkoyie ma no eniema atoto yie nti yeba besre afre ye nsuo kase yi ho na ya sere ne na ya sabidi akofie ne ya de akoma ye maame no mo de adware agina ho ama ne ba no na ya wudie biara hye maame ne mu ama maame ne ba no ogwa kontrom niema nkoye ma no eniema ahyase ayeye nti monhwe kwan ayefa so se wo kosansuo a ana obi kire wakwankyere se kona kosansuo bi fa bra enye wo kogina nsuo no ho ana wafa wo roba na ade abom na wo sew amambre bi wo ho e wo se wo de tutu kwam e wo se wo sere esanse sa wo ho wo ma wo no ma hyedem a obi ntumi mbebo nwura ho mfa ne pɛ mfa wo ba ne ba ko mfa nkɔ e wa bra on sere kwan wo ho wo de kwa a enye yie nti monhwe kwan a ye maame fa so na wasere nsuo iso osere no omma ne ho kwan na onsansuo ni bi mfa nkɔ ya ade eno na ye maame te hɔ a ɔye no osere nsuo no ɔde ani die ma no sansa ha ye ɔno so ni fie nie nsuo no ne office nie ne dan ni fie ni nti wontumi mfi abonten emfa wo pem fa roba mabom se wo sade akɔwa bra wo nsere ne kwan eyesa ne wo de koye na enye nti so obi kira wo se kokɔ nsuo bi wo baabi fa bra wo koduru hɔ a eya amamre bi wo hɔ esese wo je na wa ma wo ho kwan ema wasa akɔ se ne ebeya ne wo de koye no so ebeye ye na awie mu die eno na ye maame no wadi kan aye no esese wo twa aboati ye twa kran esese wo gina hɔ bi ena wo se twa na yo ban wo se wo gina hɔ esese wo gina hɔ ma eden na eden moja kasa enti ye ya paye ma sa aboa no ye sere ansa na yakum na wo ba ebi kura na wo ho nte wachima and it is believed so oba achima ense so onumpo okɔ ahwenwa nanim kɔ sere mpaibo enti adan na ye bekum oba na ebi a wachima no wo kwa akɔgina hɔ ekɔhwɛ atwe kontwa ne se ye ne se ma ndede na wo kana atwe mba dwen si bi so se e da wo kyerɛ se oba wuchima enwo se ugina ho ma yekum aboa no ene se e se ma so ba enwo se o ti asore oba ti meti asore but o ho ti a wontimi wura wason dem o ho ti a osofu mame bi o ho no de bia ni New Testament kire ne se oba ho ekwa afikira ne ho ti o ne ho nti o nyame Kristo abewu agi we nyina firi ho enti die na yana na Abraham ena Moshe yana na Moses ena Enoch mo keka ye no atwam but omun na mo ye difo ene mo kotu New Testament e de kan asem hye nkom se Elijah nyankopon se ono wa pam dadamu watwam dia ne story ayeden atwam eboni di nkan asem but still ngoni di de asem se Israel nyankopon a ofi pukomu na ofi mununkomu sa asem ne wo Old Testament inti ense se omoye den eka monka ne ye New Testament no inti bibie ntwamu ene na amenne enkwala ewu ntem emranti abrabo no ejija mumma abranti ehunu se abranti wudum pempenso se ya wo ye bema wo se wo paade hye wo honso wo se udwura wo se utimi nya haban bi ana wo pe wo kra du ya gina ho na kan tambudua ne so bema wo se utimi konsuo bi bu kwahwehwe nsuo no se wo ye holy ne hote enye nsuo ni nyina na ye nsubone na wo hye nkom to nsuo no so se me soma wo
baby a me to me na yakobi edi manim kan ko siesie kwan mu ma me e wo se moma ye kire se won kire de a emfa wa sore ba nko nsuo nim kobo ne so because to me nsuo nim anka won fa nipa nko wuram what you say ti apanda dan twamu nti yefunu se obi bewo na e kire de ne yakola a ya wo ne foforo behu akola bi enimo nyamfo bi National obre madam fo bi akowo and the besin ne I think any of this man na koranya 12 years until na sebda akora entina sesen or da hosa I tell you edentia Obi said there was a worse because ya pow ya chi akwala bia obi oba bia awode ano kwan no oye wo first fruit no woye wo so wone wo ignite enti se woye bema o woye oba okura part of so se wan pe baabi papa amfa na nyina wa abra wonyim nimu na wan pempa ye pa bia mo wa abra wa wona to that very day na nipa oji na wo kura ti mesesa no yes nipa ogina ho wotina se wo na akwala ne kura ye de na to ha no otimi sesa akwala no wo hwe 51st day to 40 days wo hwe akwala no up to 3 months na wo hwe akwala no na nne wo ko hwe akwala no na wo beka se membo ni din wo beka se akwala we die obi na aye no ya sesa ne form ya ye ne sa abowa no ma ye de aba weni oh there be oya madam fo etwam but untunya wo so etwam senka onyem ne dia sa ena menhwe obi after I just say nipa na nya after 40 days ena menhwe akwala menu ye closer age 40 days menu ye close there e be 3 months akwala menhwe na ye obi a ya wo nende na ye ka say bi a ontimi nnum 1 week ontimi nnum na makohwe ya asrama na mahwe no ma wokasa no woka asembi ebe se bibisa wo wokasa onipa bia no wo kradua yeah ebe se utrim ma ye okay obi wo ho a ye kasa obi me hu se nkrofo chirechire social media obi de ya abe no o se adwoa de ya abe adwoa chi abe nkwan adwoa bi nso so pa abe nkwan is never true okay wona wo ma wo inner energy no direct you to ade a wo pe ti obi timi ka se me kono kra no ka me fa ho na bibi ka kire me se me mfa ha what you say nti wo ho a be kire o se okay me de abedue yi represent my life Minchawa no mema wa aban so. There is a time that was last week. Okay. Ye ko baby. Nana e was say ye kwatena se. Nti na nkonwa ase oma bobo nkonwa no. Okay. Nti me koye no na me kwatena mfimfim je no. Onipa na okan ye ho na ode ye koye no ono oweni. Na obisa me say adi nti na me betena awe so. Na me say me ba no me honhom ka twese me kwatena ase. Yeah. And also nim adekunti a honhom e ka twese kwatena am say da bi no say ye sifi ka no mu na ye ba no. Na honhom etiti nkonya no. Ahanum say and na obi anti onto mo kwap no e direct me say me betena hanum say. Nti wasema wo ka no. Yes. Ma me kai sa asem no. Yeah. Ye energy ne ye kasa. Nti wo ho da wo nkasa nkyere wo ho a. Nso bi wo ha asem ketewa bi to na eno na wo be kire sumu akese eno na wo be show ni face ama obi enso problem eno na wo be ya ma ye ho say say de na adwuma ase no o spirit e twen wo say wo ne be kasa wo da wo be pia kokon ko ama asa nyame abode awie o ma hwe biom ti na ye twa banche so ye san de chef mu a efefe no obebo ade biom de anka banche asa ka de foforo be san yaba what you say nti nipa wanya wo ho adwuma one ignite we inner energy no amana anso say ja wo what be say asema ye nam pa o. So when someone says I will not touch you but I will lay hands on you face to face, you fall because the inner energy na ye adwuma. One said there o share TV so who asofo yi bi one ben we ya say ya no yes ni sunsum na pie apia mo agufom nti miracle bi e beti ekeep place bia no nyankopon eye fapem but wa ma ne ho kwan wa ma yerehuo bi ansi ne kwan spirituality anya difficult
ye no me ye de dodo ntia mo de o ma ne obende eno ana ekuye mo de na aduane nso ka ho okay one day TV where they be show and then your first time I will share na was subscribe to your channel no na or the comment about the picture what we doing so now we say ya mama e chiru mu a wo de ba ya be ma na ate na ya ba be bisa no ma papa Akyirɛadiɛ ai mimi say minim baby amede say okay wakin eje me ko na me ko bisa bisa ma but minim say e de be wo ye mfie yeah nti saa no min bisa me papa ana min bisa me mama oh bisa ma se wonimu a obaka kiro so wonim tetefo no na omo believe in say ye ko flash obi Akyirɛadiɛ omo de ba fie betutu fom e na onya abofra na say ya na sa technology na ba say e na ye ko ye de gu ye de bibi gu so na anane ye de bibi gu so na anane yo tetefo na sa na yamani ni ho ti uko private clinic ko a midwife no mo woni nyina o polity mu a o ma me na de uko oseje na Akyirɛadiɛ ni me first born me ma me ne kosie me buy no so me nsa because me ma me so fi nkonwa fie na so me nsa o ye scryer sa no say si aha na wo ba penny afuru ma hede ya wo ka dia ka nti me visit wa for 7 continuous day after that na me sa wa anwe na me kekere ye na me de to me akola no bag ya na me was that time no ti na furu ma na te ye no na me de to anwe na so be si na gusu dam bag me ba penny dia yes me mani nyina de gusu won bag nti se wa yare na me sa kakra e de gu nsuom yare a ehu na ne ho antona na mabusa Awurade ma papa ma mi sa sasemu ebia obatan bi hwe wono no gwan bisa ne ba no Akyirɛadiɛ okay oba bisa no se insisi a me bisa me ba no Akyirɛadiɛ no eden na me fa enye na replace as no okay very simple sa abofra na nyi o so onyi yo nti na osofuo bi wo ho o se ko o maame ho na onsrem paibo ema because ono ne yefunu mu na ayede ufi ba even though wa furuma ene Akyirɛadiɛ abese but still wo de bi yeden etoa ne de so enti enkachi wo maame no ena wo ba betena se na wafa wo ma no so mo ye miensan enna yo mo ben wa na wafro mu nyina tena se onno aduane a omo pe ema omo na omo diwi a na ode omo atena se na wa lay hands na watwe omo kra afi babia wonim ni nyina se kwasi baby bia wafuru ma wo me kan soro ntam oduma nkwa Nyankopɔn ntam ne asase ntam asase nwana wo kra babia wafuru ma hye ne nsan mara back wodon sa to ba na pampam ne mo ma so na beti bon paye ma na believe it abam ma abam you say obatan bia like or represent as o mama yeah I'm going to say me mama efru mama obi ebetumi aya mama na ba cho David echi me mama I just o mama ne o mo a o biological parent ni ho a wankasa obetimi aye because one na wukura wa fruma edenam ti o maame na betimi aye ana wo papa ana se o maame se nipa we mi ensa eni ho a wankasa obehye nkomato ho so okay eno ani se wo na meka se ye nwane honhom ati ye mu no ebi de atori mu ebi de ada ebi de kura ye jimijimi se de ye wo anisuo se ye wo obi a the spirit meka se ye wo obi a the spirit ye mu ebi de eye jimijimi ebi de ada isa hu nipa bi a na brabo nyina timi o ye ne hwe ye timi ka se wo de jimi edie sa de bi ebi krati o na omo de ehunu ade na nso enkasa no se obi sa aba me ho a obi sa na asem na omuwa hunhum na omuwa oye sign no we bi ade so a kire na be ma me hu se ne kratori mu se nipa no bre wo wiase rough because obechi us because ba bia ye hu de ha me ma ende o se onipa bia no wo hu kra udware na
unya no activity yes so no brofo na no ena me nka brofo enu ano no ebi awu ebi ti asenso o makra ti omo no owu kura nko ope on fa ne ho wonya aduane di no o me na oda asa onwe okra ne ho nti eya na e kasa twere kronkron ne say eya ye okra ho adwuma okay mo na mo kan sa no mo ye mo kra no ho adwuma de eya hunhun masem o kamega so mo ye fasting no fasting de ekum edi ayem kroba o o ye fasting na de obi ho asem hye wo mu a fasting no ukum ho wo wa yere fie di a se obi aye wade o de a che na fine but oniama bi a ye ka se 10 commandments no ba kokora ne obi atimi edi so wasase we so enti emfa nkwahye se me ye fasting e de breaki ade okay bia na enye se wo activate we na energy but o ye fasting de apade de a fine enti ye spiritual work enya about pray break and loose no ye woni nipa na tena se one on one na o kasa che na obewu sade ne e fefe woni mu ti se duaba no sa na me ye spiritual healing Sunday ne bi si wa ha nti o de kasa obewu se no osu atwans na nani kokko na e wo ho na ayira na nani aye clear ti obewu se woni ne kasa na no ase na dwen edi ni awo ye nachi na koma bedi akira afe ne honhom eso abeta de wo ye nachi ti wo ka kire ne se ka kire wo kra se okra akua yare enye o portion na waka ti okra ne be ma ne ti so ahwew na wo twen se ni nipa no beka nipa ne kapena wagye akonwa atena se wose afe de wakai ni bi nti usoma na se bebia yare ne fi no fa ko baka obeye za na ye bo adane saa na ye hunhum adwuma nti ye ka se wo ba enhwe ne saa woni bebia ye sie wo ba afuruma ne ade a wo ho ahyenkom eto ba so kantam o hyenkom wie a na waka wo yefuru ntam se wote asio uwo ode wawo achi ade e de ye nsa na hode wo de ye point of contact because ye moja se uwo wote asio obie ni asase so odi nkyene no munsuo edi asase so aduane a wo so authority a wo ba ye yie da ebe ye ho wati ase enti ye nwo se yawo obi wo ho a ye se ye fie ho wo mo wo okwa abusuani mo mo awomom nanso be ko no bia hyebre ho enti ye kantam enti awo nye se yawo awo ye sacrifice wo yi obeyie kakra na de atai wo ma echi ti wo yesem awo obi ankobo ne bra na omo echirade ne nambasa basa ni okura ni bi ehu se ni monyamfo bi echirade da ha wo wi ade ko obefa ti obi ewi obi ni monyama ma obi ya na enye story eye no kware esi eye real thing esi but say omawia no a wo hu se oba no bre wa nkasa no wutie we na wo hu se wentumi nsi a ade a wo kire obetumi aye asan activity ne ba no yes se wansie na ya se ye de bibia eguso na melt eye spirit eye tumi nti wo command sa tumi ne se wo kira de ne wo ba na furuma bebia sa honhom na duru bia no ensan mra na ka nipa homa nipadua no obi bia ye complete ohun nti me kra na nsen me ne man bia onye oye Indian ni me ne chate wo se omo wo tribe bi wo ho a oba wo na kira de no ye ma opapa ewe ema ne ba because papa na ne moja yes papa na ne moja ne akwala no omeno ama wana I don't know my mama na explain ene obi e mani do akire nti ye ho no wo ba na wo petumi a eno na ye ma wo ye saa na yama ni bia se uni ani a uni adoma ye de hwu ade ekọ the third ayi na o vivi bia na fe wani bie but obefiri 1 akọ 2 na wo nyini ebe kakra no na wo benum nipa emoja enti ewo ho ensese o ma wo ba furuma eka kwam hwini sunsun fa beto ba na pampam wonam a na eka ne ho medam ase ma yeso yeda wase ye na ka baby sa question but we yi anu kra ewie de da wo de yi anu ewie enti no yeda ase da foforo ye besan ababio mate etefo yeda mo ase se mo ase bre na mo ka ye ho ye di besi mediane takosi ye maame ne number egu screen so me frɛ mo bet me afrɛ no bibi a kire mo adwen a
mo frɛ no na mo ne ni ending komo obo adane oye bibia mo frɛ no makramo